Mira, when you're not ready for this. I'm not sorry. Ambo. Aso. Na pa he. Mo ni yansa mo be to me amuntia. Aso mesrew wenye nkwa agokra. Why mesrew. Na ampo. Wenye ma se mesrew ani blaba. Why ani blaba pa. Apa. Ampo. Adewasem. Ampo. Ebi asema ato ye. Ade, asema ato ye. E ka ato no buro ka yese ni ope dede na udi bi chinfunu no waso abafie. Ade. Wo edwuma e hose asansan no hancho na nimu ni. Nti na ade na abranti we prim su sekuwe. Ye be dru ha, na na mutumi se na ye edwuma ha sa. Na so nim di asase ne ndi ampon na siem da na ye edwuma. Yesi efitu ye hwele ya na ya hwe enkranta ni ye do. Dabi. Wasi mu mfiri so. Na therefore say ye meka nche mu se mu mfiri so. Yes, oh. We do yan see echu obefo ama ofomu. Nipa na osi em na ye edwuma. Ye osi ye me ye edwuma na ho. Me susu se nka akọ mo bo na mane no be ma ifiri ha nka no ne ye. Ye be ka de ya chese ati nko to je won ti ase ba bi a. Ti e kwa de ndu du su dia no baba ye pese tu akasa. Na mo kan sa. Afro ko mo jiri se asansa ba ho mo betu mu sutu wo efo mo no. Ye ho hare. You know me who say? Apa ani atobra. Yes, biano. Mon for money into. Na mo de. Monko. Me am ko ya me ne asansa ne o de for be fa so me say. Why? Okay. Ani bibia anya mo de. Bibia anya na yakoma na atu. Me hu mo we ni na ya na Jesus poko se bia na esra ya no na me hu mo we ni na ya na so apatam. Why? Nti mo de monko fi. Mo monko asase ne so bi. Monko fi. We de me say so de be che. Jinti ayi do ya ncha o ni nti na ti. Oh, afa na ma say so we de. Etio de mo osu. Wo di se mo dwane. Ani ya no ma ho ya so na kakra na. Ni be mamo. Eti am. Why? Mo ko no so mo nsia ya nsa. Ediane e de wate. Monko danye mo. Eche boba akona ma dino. Monko dwane ho na mo nsia ya nsa na etio mo osu. Amotena mo fie. Eche semme. Asase am ye so adwuma. Utimi ma sansa. Ekoto apafo etuo. Odino. Kabre na nkechu boba akona anu a. Utunu. Nye worry. Baby ko bi na so si. So. Kechu ba ko e mo dia boba akona. Ano akate no. Ka bona no so. Na pa no so ekrimna to baby. Afundi anamo. Wa, yale. Akomana mbidi yeno. Akosi sen. Mame. Kasa. Ene ya minimi wura kasa. Mama nini kasa e wenti o. Odani wo de oka asema. Ya twina na wafom. Wa ye kan kabi. Ma ka de meti ya kabi ya mame. Wenti ni. Odani wa twon anu asa wafom. Odani wo kura de na woje. Wo kura mpodi. Mpodi fosi de wo kokko bebre no. Ko shey na. Ni chemi se. Odani wo de. Nka sika de nka ebu so. Eje podi de wo de yeden. Nka be fu akoyen. Na se obedi akoyen. Nka hwe ma me te ko nka dada. Ni se wi be si bia kaka adeka ka ho. Npu wan pe baby papa. Asa do ma mi ata. Dada yi mu a. Se no ni ya breso. E tu ma le fifie. Ah, de wo je mami. Adahi. E dia mo pe. O shemye. Na ko ya no. E ye ma ko ya. E tira so ko ha. Fi en ko la bi. E ye ma ga. E na mo wa tem. Ya pa na mo dwa be ka ho a. Ni je na wusie ni. O shemye na fofo mere. Enti voda. Adam.
We need blood dear. Mamma. Ah, the boy is here, but so for one. I mean, you can drink one and see us, mammy. Drink one, but you're not in Cassa. The general was seen. Oh, papa. What did you want to tell? What did I make an say? What did you want a battle? The money being big cover. The best I saw my madame. He paid the baby down. For swallowing Cassa, open say. O better say asma what can I say? What I say make no? What can I say? And when you first say, you go this shamra, and you bottle the two mla, and you need to catch you. Yes. That's what mean you hear me say. Papa. But you are the surgeon I'm there to win. Cause I meet you. But you, me here said the I am my day. Yes, said the day I was. But you Obidiaba. See the other day. If you have BB hour, a Giania, Cho, a busso, it took Pessidia the idea. Papa. Me say bibi a had the answer. Me here se kan the I am my day. And then you bibi answer na metimi aka cho. It's answer na your ba. Emu your ba. Koden honum, and panakifi honum. Sidi Mumbio. Cosessa. Papa. And you see the name na me pill. Hey, and you see the saying now. Papa. Me here bear Adriana. Adriana. Obidiaba. Papa. Obidiaba. Papa. Sebi mpediasa. Hintadie emi honuma amakama wu anasa danadane me ba no. Sidi aduanan de, wo de ye de, ka kire me, de na wo de ye. Papa, me see you bibia na metumi aka acho. Sidi aduanan boso. Because minimum say abayo ade sidi wa pre sidi ama na akọ ni mu nkan so edu nkeye anya aduenu anya aduasa aduana mu a obi di aba ana de odi ye die mu odudie ati wo kakra kire wo sie Papa into bakrope enemy me say wa de da intene se me show sidi aduana ya na okasa bebre se Fasuma misumo fia. Nimisa wa deda. Intene me se o se de aduana ya. Ase owo kasa bebre papa. De me yema wo fia so weni ana. Why ho na me enko jiska no just a wow. Odie mame ebre kakrebe mebo modia na manya sedie aduanan no e dia ma na me odi koye no odi akoye na mu hwese odi be adepa Papa ene ama ne nyente mate da Papa na be ni ogo anka medi Nakoti. Nakoti. Oh,
Uncle. Akundi. When in failure, it's not the of you have a call, Sammy. Akundi. The demon was dancing. And you know, Cosono. Some she yard, you be see Crumano. Uncle. Nabutre. I dear wouldn't be done in the way. What can me fee? No one pa. One chairman and person of Makumako Atanaso. Adai, Nakundi. Be able to wadi di kawo. Ni bida. Na so say the mercy ko na continue. was it? Heavy asem. Nakundi dey be ma mi nua wo de ne ho. Asase asabi na hima de amame. Se mi ni diso. E ko ma wudi de to me. Me ye fo me ye na ja tom. Na mi ma mama asase na mi diso de ne ho. Na mama pa fo ye dwo so a. E ma ne bombo fo bi no de che fo na asensu no. Ako tutu agu apapọ ne so. Ye no ne say na me. Ye no ne say na me. Na konti. Asem be kure. Ode ne ho. Mani to ne say onye breman si obi a. De o ye no. So ye ese me di hie no a, e di ne be si okrom a. Na konti. E di ani die. Na me di amani ma be fia. Enye san ka meto omo emu na de be si esi okrom a. The obey bianca udi. Said what you say, Crana, Jaja, would trade per quay, now John Sabah, and Kaudi, then so what 7 Yansa, ringing dear the attitude of fear, and what one becast so much them. Hemi the pass, one for 2 million showing some one coya dear, and so ye, now said what the beam abbey default. Why are dear? Now, or dinner home? Minute, she said, the abano so. Ebia na wonte na na man tia wo na so de ene ne me wai ni mu kakra de akire ode ne ho ti ho se asase a wo koi mu nyina ne ye bodidi so na na asase a obu do ya beto edidi so obi a de no obegine so de ato akonwa ne ho se de obi ntimi hu no asase efiri o sui so okekaba sambo oye Ntibitia me twen wasa se ozunete so de ba mi so na mitia me twen no na me na hu sa di ha hu fa ko aprekins no fie na nko tu e just all the ko no aduane abraham mo na mane so de kokromoti ahase e ko yi ase a so tro da ho twen no adai Na konti. Se me odinu de nsabe tu bi asase so anye me ampon. asase no wo ni na mo ma me no no ana wo fa ni nyina Ka de besi wo kromu ado. wo fa ni nyina na Na ko de se me foni nyina ko odinu wo ho kwan. So odi me ko tutu ti apafo so. Me ma asase so. so wo fa ni nyina cross se no se bia me ni asase no enya nko ma me de ntie ne esu mi twa bi na se wo pam wo apafo fi wo de a wo yeso de enya ne kwa Na konti. Na maka kire wo. na botre mate Woni ne nkasa. mate Na onye be man kire obi a okromu a. no kure Basi. mate ampo mate aboche na de ba kwa sempa ni penya tumi a na sabi na dwen so ay adane na nya odino oye wa na utu ho ade so no bi na betu wa nkasa utu ho ade so abetu ho ade so Rara. Mame. What you tell me? Also, what is saying? I don't know my darling. What you tell me? You don't want to say. How do you? Where's it? What you tell? A quite a book or mention your book or China. Where do we get to have been to me? Baba, the future. I'm welcome. I don't want to know why. Why, we know I and a batcher will wear a for you. So. Me mfafo amani kuda yi dia teacher me dia heha koduru afa ba bia obi ani cheche dia aka fe ene budado na teacher awade anu abacho afa dia jadi na free to be to ba ira hu mu ana ma mpo ya obi ni wa ti wonya ngari we fochu bio na fochu kuda na me wani kula anya na je ci obeware na jami'a ayani ayi akoreta awo
kuba beto ya akudai kunta akudai ya medene be ya ti anu chechewo betempe ya de man kuma wo be fani ana cha ofuchi ani na ho ta me ya me ti dabi fochu achacha me hwe na woni tutu wade atita me obodam ya na tuta biko puti onunum acha de be ya metene kankan anti na ofuchu wuti wa na mi ti won wade na tabi da ya wona na mi ti ya chi mi ya ga me na no man kwada nchufi ho nkwada nchufi ya mo na mo ya me kwa ya nchuta mi ntumam anchuta mi nchufam na ya mi wa afena wo chema akoko wade a me kwa me da nya ma ni ebochu ana me ma chama akodo to ana me ya me se o chema me na me kuda nana ana me kuda me penu kuda mu e chi wa ba ma apori upori afedia wajanjuna wa no ana se na me ya me ko peda tu mi to obine wa won se ona won pa me chi ko putu nunu ana me ya makaka ma titawari abachi wayi afedia wa bine wa wacha ri ya wacha wanya ana dia wari no wanya ngari bi ya me dia ha me dia makure wo bia ne me cha ya wadam ne na ne ba wari me wacha ta mi kure ya gwante so wacha won wa no na dia na hunu wa ne ho echeche wagumani mu ate sha me ne ngangana nga chitia enu mo nya ho afa tede wo chiti kure ya gwante so na cheche ya chewa ba wa no na enfumo che ya che wacha won wa no a na tisha obi kura be che cha bi ni ba mani ho nana Mame. nana Ne be mani ho de ho ne ko se ne be mani ho. abi No, abena wa no e de na ha no. me kura mi Na awaja ware na tom. Nka fe di e biem. E fie wo hwe kire ni abofo. Mame, o de mate. Mate. Me frɛ bena wa na me na kasa. Me dachi eburu. Na wa kuma to yem. Yo. Aware no e be ba so. Me dachi nana. Ya ka mame. Mate. Na eya cha obodam ya. Na manum agu ati. Me je ntada ha che. Ade betem pede e wo se wasete me. Wahu. Ano de no. Na me gaga wanu na me hu yanyom. No mo jo so. Nkonto mere manum populo mopom. Abi na manen tikire me kire me. We be don tiri wa men family bi. Aba na da me tiri. Na bi we chimi na chiram do ya chimi na. Mam. Na he ma. Aya cha akura me dwene cha simpo. Na ni emechari. Mate mame. Ni ka cha ma. Mene be mame mani so. Oye. Ani si o wai. Da chi obu. Mate. Oduma ko anka ho. Onyo. Inowa. Ana na wo yemisa. Sisi ade wo ya ma enimgo afia kame. Inowa me pa wa show. So be kaya, the bo. In probably na mi busa wo. Se Inowa. Jina yao uni si. Ijidi wa ye krado. So be ware me. Nina muno. Uji tumu say, why a crowd say. Over my own wine, I'm a worry. But one I feel at den. I feel at den, dear burning of the dear war. Miss Slow, what that you know. Would you catch them? Why? I mean, Bunko to do why I'm in Power Chow. So you sat here. Eningua se kese ya odi bado kumudie nti minjina mu hwini pade bua ya keka kire mo ekuru ma se ho ani ni se me baba be waro edi na asesa natin makao sro ka kire me ba cho wate Osu Nim semedo. Si adi ni kese ni hunjin so am fa ma. Ehu se de ni sin fa. Di owu ye die. Ya kwa wese. Obeni ni obi. Ni wa re me sese. For say. Bring town akoko be de kwa.
Ansa no bi beton akokɔ be de no. Ne kyerɛ sɛ di ayɛ no. Anaasɛ asɛm asi. Menya asɛm koro na ba enya me ya na yɛde ka. Misro ka kyerɛ me saa asɛm koro no ka kyerɛ me misro. Minyaaya ka metimi aka de hyɛ me mu nyinaa kyɛw nanso. Ino na dia asɛm na woken wontimi sesɛn. So Ati sɛ wokyerɛ me ni nguaseɛ na apɛ sɛ wode gu me. Ɛne nkaka no kora mpo no ka de kan ba mama ne ai. Wotimi atena hɔ ayɛ nhwɛhan. Ana yɛde ato kuromafo nyinaa ni sɛ mbara ba yɛ ho ade. Afi de ba de sɛn. koso Ka o yɛ de me bɔne. No wa ba bu yɛ de me bɔne. wohwɛ dɔ a medɔ wi. Na nso me sɛ mentimi no waayɛ a ɔsɛ ho sɛ bibi wɔ hɔ. Bibi ne na mpɛ sɛ mehu. Nanso koso mentimi nka. Ade nti na wontimi nka kyerɛ me. Akɔyɛ baakofo asɛm. Kyerɛ sɛ wonya bɛrima foforɔ me boa. Aba ne saa. Koso nti wohwɛ a metimi ayɛ saa bɔ no. Ɛdi ya. Meka kyerɛ wo a ɛnyɛ yie. Ade nti na ɛnyɛ yie bi no wa. Ɛnyɛ yie. Ɛyɛ baakofo asɛm. Ɛyɛ mmarima de so a nko na ɔsɛ me so a atwɔ. Ɛma yɛntwi mu no. Ma me nso abi ma. Saa de so. Ma me nso abi ma wate. Ɛnyɛ yie. Mepa atwɔ wate tema sɛ wate. Wode kurom ha. Obi a na no bɛpa asɛm abɛbisa no. Kyerɛ mu sɛ ɛme afasobɔ no nyinaa bɔ me. Mete ase. Sɛ mede bɔ wo, sɛ mede bɔ me ankasa no nso me ho a. Ne nyinaa akɔwie sɛ wogu m'anim ase. Saa munguaseɛ no, ɛne na mesi ho kwan. Bene wa wo ne me andi ne yie. Ɛbi mbɔ ne nko ano. Jonathan. Amani akosia. Mun ni kan kufi da. Why? Any braba, why? Mo pɛkyi paa. Me ba fifi awate. Pero ni mun ko to jana. Ude kachire. Men da ofo. Me anything. That's me ni hwe ye fa ho. Maru.